Akwa wachini ya kwa miye. Yewuti misisino. Yewuti mimufanafu. Obuwa mikau. Petro Manu. Sanya Petro Manu. Wapo tochiwake miye. Hadi yengine na mwache sadabra. Ani mame. Abra mafu kwa akunya kese na mwache sadabra. Wecheche chocho aba baba mitirikwa. Nesenda na mwache sadabra kwa. Nesedi ayero. Nasube kwa mwache se. Satire ni abre baba ya nisrapono. Pantusia. Abaka na bako. Nisika pa 10,000 Ghana cedis. 10,000 Ghana cedis. Aka nisikano 100 million. 100 million. Waseka foto tuma. Asokore. Maboche sedebra. Nana Asokore Mamponghemaa. Eneda ya. Daya toso miensa. Ya no anso eneda ya etwato. Ya ekoso ewo Asokore Mamponghemaa. Ya babuju ha. Ya awenya afanye bi etwago no. Ya de aso. Uche aha onse ya Asokore Mamponghemaa wasia na ya kemu abakosem kakra Asokore Mamponghemaa eka Kumasi mine ho ya Kumasi state Asokore Mamponghemaa eka ho bi ya hwedi ye ya the right wing of the Ashanti kingdom the right wing of the Kumasi state and Asokore Mamponghemaa what's the other one nyina ewo Kumasi nifa and womo ete adwamu asabre oye Doteyie no yama ya kakai ye chop ni picture mo Natural people na bia tona se wo krapa no so the benefit pharmacy can 1,000 Ghana cedis 1,000 Ghana cedis and can is 10 million commission pa Asokore Mamponghemaa limited one Doteyie omuguso mo edit Nanoma Brimpon ya omo ewo Kumasi emamu betwe nanom divisional chiefs of the Kumasi state omo nyina ewa say ya and omo di odo ebobo odo me like aka say on say the history of the Ashanti kingdom no and dey Asanteman no ye wo nanom paramount chiefs a omo and na omo dead that mine no ano and na science wo nanom divisional chiefs ya omo so da divisions out on ano ne maliki aka Asokore Mamponghemaa on head of the the traffic yeah wo Ashanti yeah wo Kumasi traditional council the traffic yeah wo Kumasi traditional council and Asokore Mamponghemaa and down now no more and that wo mo abomu pa and no more wo the Kumasi the traffic over Kumasi memoir now no more wo the traffic and Sabria make one now no more wo the traffic yeah can be any nana kwanta kese hene afei nana bebre hene kwanta kese ewo afija kwabre north eho nana kwanta kese ewo nana no me ewo kwanta kese omo ka ye nifa Kumasi nifa ko no enye no ko afei nana bebre hene bebre ewo Kumasi ene joso kwantemfon so so ka Kumasi nifa feko no ho danso ena kwantemfon hene wo Kumasi nano nyina e ka obi ba straight away yen talk akra let us move around Nana Doteyie ekoso na kai se na Asokore Mamponghemaa nkwan na de Doteyie ekoso na Asokore Mamponghemaa na nanso Doteyie ekoso na de tisabia no ka se oba Asokore Mamponghemaa kro no mu dia ohema ene ohene na so ohene ene ohema na sabia wo nyira Doteyie ekoso a
yɛde emu amanneɛbɔ nyinaa ɛsɔfo nti ne die ne a ɔbrɛseɛ kwan so Asanteman mu kyɛnana mu a wɔ Asanteman mu na wɔn nyinaa ni abere ya enye kuma kra yɛde no nso mu adesua ɛne mu nkyerɛmu ɛsom nti hwɛ nananom asabre nananom fo ni twɛgo a yɛhu ɛyɛ yɛwura Mamponghene berma ɔsɛ kodwo na asabre a watena dwam na yɛde no nso mu amanneɛbɔ ɛsom sɛbea ɛsi ɛtie ɛnkyɛ koraa na yɛwura korɔbea asase no tɔne ne nneɛma nananom ɛkyerɛ na bibia awie sanse sɛbio Asanteman mu ɛne Kumasi mu a sɛdeɛ Kumasi state no sɛdeɛ Kumasi no sɛbi Nana Asokore Mampongene wɔno ɛna da ɛyɛ Kumasi nifa no ano no kwan so no sɛ nnɛ yɛwura bɛkyerɛ nneɛma ɛde agya ne kwan sɛdeɛ Asante amamere ɛne amane ɛtie nti yɛnkɔ so ana yɛntini ahasei na afei deɛ agyika na agyitie deɛ agye adesua ne mu nkyerɛmu nyinaa nso yɛmfa mu amanneɛbɔ enso yi nyinaa yɛho na bibia enwie yɛnti yɛnhyɛ aseɛ wɔ nananom a ɛnɛ wɔn nyinaa wɔ ha sɛ na ewia amammerɛ ne amane bi etwa gu no yɛato yɛbo ase ne yɛkyerɛkyerɛ ne nyinaa mu nso ɛde asom abusua ɛne die mu a ɔba na ɛne ne yɛ a na sɛ ɛne na tɔkyema na wɔte amena so sɛ mpanyin na ka wɔasɛm sɛ deɛ ɔbɔ sa wɔ yi ɛyɛ na onim sɛ n'akyiakyi agye sɛ obi ɛna ɛka kyerɛ ne ti ebia na ɛne no ɛha adwen ɛne no bia ɛma yie biribi ɛtɔkyema na wotia onya bema na so ne atenten na bibia enso every said yes. So let us continue as we give a view of what is happening at the Asokore Mamponghene's palace. Brand na Asokore Mamponghene the Doteyie dey twatwo ekoso na yede emu adesua so madiki akada say dey gina enim no say Asokore Mampong and the head of the right wing of the Kumasi state intine nanomo a wo the Kumasi state right wing no wo mani abre pa that the American in Ashanti say on say you are Asanteman ewo ho ene ewo Kumasi man so ho no na Kumasi man no nanom divisional chiefs ya womo ne abrempɔnfo so de oba Asanteman mu a on say you were Asanteman ya on da ye nyina ya no na ya ba amanyene outdoor ya omo ewo Asanteman mu a asano na chi no ya kan divisional chiefs womo ne abrempɔnfo no and after you were any other chiefs as recognized by customs and traditions na Asokore Mamponghene or abrempɔnfo that is a divisional chief was the Ashanti kingdom divisional chief Yahweh or the people don't say divisional chief the Kumasi traditional council in the Kumasi traditional council na Asokore Mamponghene on the da the Fafiko no ano said the Kumasi traditional council Kumasi Tafuhene and Oda left wing and I said Bunkum Sokol Asokore Mampong and then it's a great and another walk Kumasi ni Fafiko no Boko to jumpa na the tell say on say na Asokore Mamponghene down na Asokore Mamponghene ni wa na nan kwanta kese hene wono na ewo ho ntisabu am no ka say de na nan kwanta kese hene me kire kwanta kese a ewo afija kwabre north ufi Kumasi na okọ ofreso a utwem kọ de na okọ opai bunkum so na ho nan kwanta kese ewo nan kwanta kese ewo na sesi a wo hwe kire se Kumasi ni fahene or act as ni fahene for the Kumasi state enti that's very important. Your boys are say, yeah, Otosu Emi. And I said, Kumasi fine, yeah, Otosu Emi. Sabe, what I tell you, pass no. As I said, no, and Abba, yeah, basically, be Asante Kotokohene and nine. That be a na yen right, na chance for me. And find say, yeah, careful na that be a encourage to Musha, you drop with that show. Yeah, or one or Hana, saying, on the basis of my mine and nine. And I am for each of you, or no, and as I be Obaya, obesi fidie mine and nine na bibia and so ekoye to the chief who for any trouble or representing the paramount chief of the Shibiam traditional council afi enya no nko a ye to aso ne the council ho a na nanchen ohene ya no for any trouble emem mine the paramount chief of emem traditional area. Nana Professor Okofurbo Yao Ejei. Nana is an aeronautical engineer. He is a lecturer at the Mamponghene University of Science and Technology. Nana a main mine. Nana who Chagua. Yeah, the Elsum. Nana main mine. Eka National House of Chiefs. Okwa for Mantamua. Nana the few now Omoka National House of Chiefs. A main mine is a member of Southern Alongside
Sankore Manhyia alongside Yamfo Manhyia and after Totoso Manhyia and Anama Hodoya Aka. Yawina constitute the National House of Chiefs from the Afro region. After if you not me Manhyia, when ya auto and Nana Adankeja Manhyia and Nana Adankeja Manhyia. Yede Esomono Adankeja is a paramountcy. Your mind, Mansi and Patemu, Asanteman. Adankeja for your Abutu for and Ethiopia, Adankeja. Sabina Adankeja Manhyia, and they know about born also as some more. Okay, over here to us, Nana Chain, Nana, free Asante Achim Agogo, Asante Achim Agogo, and Nana free. Yeah, and then also about now the county, Abia, and now if we are Santi Achim Agogo, after to us, on a year to us, and so if we tepa, and the Agogo said, Adankeja, a year Brituno, and then Chain Agogo, Nana, you Franco, and after an eye of tepa, there won't you almost see a 4. Into what I to say, then I fall, and also a cabo. We enter us way. Now, young company, I trouble said, yeah, Santiago Memory, and Amania, and I don't know that's say, yeah, you candidate, a Santiago Memory, a Sante, and say, United, as some more. Now, but do answer, Nana, continue say my name, Nana, continue say my name, and Yura, Nana, continue say my name, also Etie, a Santiago Memory, and Amania Quantum, Nana, continue say my name, and I didn't put you for you now. And if you continue to say, and the Waba, no, your door, Ebobo, or Dom, I will answer for Mamponghemaa, and I'll pay the answer for Mamponghemaa, and Doteyie, I say, Nabibia, and Nana, continue to say my name, or in penny for you now, and now what's not said, you want someone in reality. Yes, you more dear pain, say, I was your continence, and you know, for when you know, free buy, and I would do answer, Nana, what's here, Nana, Boakye-Ansah. Nana Mamponghene and Nana Boakye-Ansah. Nana Boakye-Ansah. Nana year pass. Nana Wahabia. Na just so Manhyia and I see baby and so. Nana Boakye and I pay no for the Chagua. Yeah, they are so more. Said yeah, it's here TNT. And Michelle Promises, the various promises in the Ashanti kingdom. And I want to say, I did more money, but you know, so most of the CTNT started here. Yeah, after you and then they are coming out for you to us way. Now they are coming down so you and so most said I see at here. Yan to us now for young company and so much. The Akabia, the Obabia, the Motophobia, get a person more. Let me be a so the kind of one. Now, okay, what do you get to so hard? I want to pay for winner and so some Aquadaket one of Libya. I know you running Esano. Now, him and out today, you hadn't sat to shadow. Never pass, I don't know what do you get to. And they want to bring so much emotional life. But I don't know. And check, and I am out today. You're running sat to a winner, so it's our woman. Woman, you come and but they rich Santini, Asham Padena. The one share life. By Grace TV, Sanity, imagine only Santini, Asham, I am out today. I say, you're at the Sato also, Asham, and the more heavy, young back on every year. Of course, so as we do quite so, yeah, they would any more money, as so more said, yeah, it's at Yamusia. Now he went out to the dinner, and now he and I'll say, I said, I'm not a Mamponghemaa, and I'll be not a Mamponghemaa, but ye, they just a cat war, and yet they are so mono. Now, yet was way, now, Yakabia, your phone to move, any more money, so, and so on, and then Santinera, and the other, and then Santina, and then we should go, yeah, they don't see more money, and what is saying, about someone who say, show me, yeah, Nana, and contact us. Nana Boakye-Yam Abebio. Nana Boakye-Ansah. Nana Boakye-Yam Abebio. No, and day, obviously you are probably Asante and I put to Cantago. Nana and Boakye-Ansah. Nana Boakye-Yam Abebio. You are
ɛna na wɔte adwa mu a yɛde ɛno nso mu ama yɛbɔ nyinaa so mo sɛ deɛ si atie nkwanta kɛse ne represented the king of the Ashanti kingdom at the final day of the Doteyie of Nana Asokore Mamponghene and Nana Asokore Mamponghemaa said yeah it's aha and Asanteman and that year obviously Asanteman na make am sa yeah day he is representing the king of the Ashanti kingdom Nana Nkwanta kese ne din and Nana Boakye-Ansah abebio Nana Boakye-Ansah abebio no and o tufo ni fahene ya otospiro ono asa da dey o sikro bi Asante ko fahene anai ye de don so emu amanye bonyina so etie etu bodu ha and am so o sie ra 90 na no man fodo no a na etwa na ho hia se de Asante amamre ene Asante amanetie na ye de nyina mu adisia ene emu nsemu na eso tie ba to aso na fe ye twa ni ye na de dika na di tie bia so ye de asomo se de sitie wu so a wo hwe na wa ya wo hwe ya na subscribe to the channel na wa share amobia otibe and so anya bi ahwe said ya eti yura asia na mu na Asokore Mamponghene ye na dey o sikro bi Asante ko ko na no na oti adwamu a ye di mu amanye bonyina so mo tu se yura tia me ma fo content kanchi hobby afei tia me ko kusu na so hobby na no ahemfa odo ya aka ohene ba Mamponghene na so e wa ha afei wo ba na Mamponghene na jeni buate na Mamponghene na so wa ha afei na abrakese nyamere na enso wa ha afei me a bibra na Mamponghene na du ya do na Mamponghene na so e wa ha sei ya etima ya trust like I said, a gradual movement only for community and Mabusia also about the subway of Abeka, yen twa for you that carry aka and fa enche ye na hwefo na bia na koso asubie kwanso se de se na Asokore Mamponghene na bia Asokore Mamponghene ma do tie and ye dey e wa ma de bo and what is na so mo se dia e se tie ye kwaso ye di kai tie
Kumasi the far, and Boakye-Ansah. Nana kwanta kesi ni na sabe usia oda pakamu na something in a night, but I became one. Not I became something in our hand. Sadly, Boakye ama be bia ofia ho na ye something bia tu fo ifa ye ya otoso e bia na sabre na no mina edi bia san so ha na dey na o ha se no bia Asante kotoko ni esi anamu sanity ya edi no ne bia so Jebusia sabre a chamfo asafo Boakye agema bosu ya wono
ɛna ɔyɛ Kumasi Asa Abebio, ọdọ ẹni pàtàkì sí ni ẹnẹ wọ́n lè bẹ́ sí kúrò bí àṣà tí kòtò wọ̀nyẹn náà kúrò bí ìpè wọ́n lè bẹ́ sí kàkà yìí náà ẹ̀dá pàkà ẹ̀kú sáà fẹ́ yà yẹ nípa ọmọ yẹn bóyá ẹ̀sọ́ mọ̀ náà yà gbogbo nkún náà bẹ́ nípa sẹ́ni àṣà tí a máa mẹ́rẹ̀ ẹni àmàlẹ́ tiẹ̀ Nana Boakye-Ansah Abebio, Nana pàtàkì sí ni kókó nkóni fàáyé bí a ọ̀tọ̀ so ebìyẹnu ẹnẹ wọ́n lè bẹ́ sí Asante ní anáyé kàìsẹ́ náà sọ̀rọ̀ Mamponghemaa ẹni náà sọ̀rọ̀ Mamponghemaa ní ọ̀dọ́ tìyẹ kọ́ sí náà sọ̀rọ̀ Mamponghemaa ẹ̀ka Kumasi nífa fẹ́ kúrò nù wọ́n nana pàtàkì sí ni wọ́n nyinaa ẹ̀yẹ fẹ́ kúrò baako mu ahemfo bí a ní wọ́n yẹ Kumasi nífa fẹ́ kúrò na ní kẹsẹ̀ nkura ní sẹ́ ẹ̀fẹ́ Kumasi nífa ní mu a àbíyẹ biara yà náà sọ̀rọ̀ Mamponghemaa ní wọ́n nọ náà pàtàkì sí ni ẹ̀na ẹ̀hwẹ́ ẹ̀hwẹ́ ẹ̀wọ̀ Kumasi nífa fẹ́ kúrò nù emu ẹ̀dùn tìmẹ̀ ọ̀wọ̀ ha na wọ́n asẹ̀ wọ́n tó wá ní tó kúrò mu nípa ẹ̀na sọ̀ tó wọ́n fẹ́ kúrò mu ní yà wọ́n ẹ̀dá fẹ́ kúrò nù ẹ̀na fẹ́ kúrò yìí ẹ̀na wọ́n sáà sọ̀ wọ́n bíi mu a na wọ́n ha ẹ̀na dẹ́ yìí tí o bá ẹ̀na dẹ́ yìí diẹ ẹ̀na dẹ́ yìí tó wọ́n yìí lọ́tìrì ase ọ̀wọ̀ ha na wọ́n si santini dodo bi bie Asanteman wura nan ẹ̀nu ti ẹ̀na yẹ wura nana akọ akẹ́kẹ́ ni ẹ̀wọ̀ ha yẹ de emu amanyɛbɔ nyinaa ɛso no fɛkyerɛ emu amanyɛbɔ nyinaa ɛso no sɛdeɛ ɛsi ɛteɛ Nana Boakye-Ansah Abebio wɔno ɛne nkwanta kɛse ne ɔno ne sa nkwanta kɛse ne yɛ ne dɛ yi osi kuro bi Asante kɔtɔkɔhene anan yɛde nyinaa mu amanyɛbɔ ɛso mo ɛnso ɛwɔ ɛhɔ no mo sɛdeɛ ɛsi ɛteɛ ti nɛ ɔwɔ ha na abusia mo fan che tuo no ano de kakra chiru bia na ehse ejina yie wadaroma tisabre Nana kwanta kese ni Nana Boakye-Ansah Abebio na eda bakamo na Odiasa is riding the palanquin while dancing beautifully to exit the funeral grounds of Nana kwanta kese Nana Mamponghemaa and Nana Mamponghemaa, who doubles as the head of the Kumasi right division or the Kumasi right wing in the Ashanti kingdom. The American Chimu Tomabo Ekwa Koyese Nana kwanta kese ni na ha no something na nine so the Asante many amani etieno or the asa na eba pakamu and Odiasa e de afri eye no ase esanse nyame adom but ye ni bibia akoso asubie kwan so so the Asante amamre ene amani etieno na eda pakamu ya woba ye di mu amani bonyina esomo Nana Boakye-Ansah Abebio Nana kwanta kese ni very great and innovative chief in the country Nana kwanta kese ni ya enye kuma bra zabe adesi enwabi na etia Nana Boakye-Ansah Nana kwanta kese ni sa le ya pre ene bi da koto mo jamu ya enye kuma bra edesa na wa ha na mi da koto mo jamu a edi ni na mu amane bo esomo se dia esi etie enso ewo ahasei tie ne eye de twato ewo Nana Mamponghemaa na Mamponghemaa Doteyie ase na yedi mu adi se nyina enso esomo Asante amamre eni amanye kwan so efedodo Asante obi ka Asante obi kire pa ya enye kuma tie nto so Senua ene koso a yede somo no abrafo so ha na obodi dwuma so ba enye aseputu wonyable sa ti Nana Boakye-Ansah Abebio Nana kwanta kese ela sabe oda mafemu a yede ni na mu amanyefo asomo no odi tire bonkum o de achiri pa sa nene ni able ba o sini yu Asante na nai ewo na asbe Mamponghemaa edo ti no ase yeni achei na fe ye champion ni bi efanche yeni ahwefo ni na abia ye sika na leti sika ye mba ebucho eso
for any much or say one man and now what say and then Asanteman now the entrance way that you come for any charge for yeah because you know I'm running money what is saying now you have fast for that be and so enkoye said ya it's your hands that bro here that's what that came there is one money boy na so mo said ya it's your hands never na watching ya abebio na now kwanta kese Obusiansa play ohena la pakemwa ya di Muhammad Ebonyina somo no na ohena ya mana ya fepa ya enyekuma enso ewo ehonomo ohena ye amano aye fe se dia esi etie mediki ya catch na say na na for Mamponghemaa Kumasi ni fafe ko no na dano na abusia o say oba Asante na fe Asante die mu na oba Kumasi na o kana so die na ye tense oba Kumasi a na no brempomfo na ewo man ni mu ni ewo divisional heads and I say heads of various wings and I feel cool now. The tennis and I don't want one more air to put here for no. Omo ya for the and so omo da feel no the player men can say and I said they hold some of the powers as a paramount chief. And I don't know what that feel it's even though na so the show Kumasi mu ko bempon there then so some Santinada romantic okra to me yeah so privileges make kind of say I go fun yeah on mind enjoy no also enjoy bi etu kaya ebra na yedi saketi sa ebisia o han yedi na no ka say amahine ene abrempofo na no ka say amahine ene abrempofo ene beda pakam na no mo da fo kwa no o ba say ke na no mo da fo kwa no wo Kumasi e mai mu no o ba na wo nyina da pakam say ke be ka sem kan o ye abrempofo de no da pakam say say o mo da fo kwa no se be ka yie pa sa bre no na so e Mamponghemaa e ba no da pakam na tafo ni Kumasi tafo o ba no da pakam na ba fo ba ti no so da pakam na no mo e say e de da fo kwa no na e wo Kumasi na no nyina e da pakam say dia isi etie okay Jabusia na etie ya yede enwama ne bogina esomo na Boakye ya abebio and successfully he has represented his overlord the king of the Ashanti kingdom in style at the Doteyie of the chief of Asokore who traditionally is the head of the right wing said ya etie Jabusia chewuni na say no correct na Asokore Mamponghemaa Doteyie ase Asokore Mamponghemaa Doteyie ase na kwata kase obesi you run ye so the Asanteman any Asanteman netie o bibia akosiye asomdwe kwan so ya enye kuma bra Jabusia sana etie na no e ba ye no ye na twafo kache amanhene ene abrempofo e ba na de no na enye kuma bra na oni bibi ye ni komo kakra e bra ye de amanye boyina esomo da ka ya mpanifo aka me atibi ne Abusia Asokore Mampong afei Asante Asokore afei Kofori Asokore ye wo Eastern region and afei Brekum wonyina ya Abusia wonyina ya ade baako enim se nananom a ewo sa aman mu na se sa nkuro mu aka ama yatibi ya amamre ne amane ewo mu se wonyina firi ba bi faako na wonyina mu tiche ya nei we akobi akodu ha na bi nso akodu ha na bibia ekoso asomdue kwan so enti de tie ne se eko na Abusia on say Abusia na Asante mu a ene akan kura nyina mu a ye wa Abusia ya wonyina Abusia bia ne woni a edi akunya wa Abusia mo fa madwen kyerɛ ma ye beti ebo ase nkyɛ na makenkan ni nyina kama pa Dominic amwa be nkyɛ mekan wo de no frempon kwa bena enti mo hye na bebre no amra ne ni nkomo na de course ye nsua de kakra film na fei bibia nkoso ye asomdwe kwan so sɛ de a esi etie tina mi guso a me kyerɛ nsɛm kakra na mi guso Abusia me kyerɛ nsɛm kakra okay
abusuya na me gusu ya me kyerensemu de efa Asokore Mampong afi Asokore afi Asante Asokore na Asokore de mpanyimfo aka me atibi ni se ankura hodo na ya mabo wodin Asokore Mampong afi Asante Asokore ye ben fiase Asokore na Asokore wonyina ya abusuya baako na omsem se aha Asokore Mampong se Asokore Mampong se Asokore man kese eno ene Asokore Mampong ya wa hai na nze bi ya ofase wa busuya no but omu nyina ya ade baako enti na o hwe ebrekra na Asokore Mampong ene aye ye na etie radio ni TV no o ya na so bia wo bo Asanteman ready na wo bo na Asanteman din ebo na no mo afi no aka won ya busuafo a etie yi paso no a no bo na Asante Asokore man ene obo blekum manhyia and afi acting president din no abebo Asokore Mampong ha and afi Asokore ye wo isiri no bo musu din e di aka ho isan se wonyina ya busuan ba kwa ne omuna na etie yi paso a enye kuma kwa the larger corner ebusuan no e wa Asante ene akan mu no wonyina aka bambofo nso wa ha ne omo di juma so pa a very tight security presence and na wo Asokore Mampong ha na enye kuma kwa nti ye meho na ye twafo ni panche but no do ha na Asokore Mampong the legacies ni bi and afi picture designs on my year ha the extra the legacy and the life of Asokore Mampong you know bia and the wa say tu do ha aha or say on what say baako a odi afa be parent mpanyfo be di nkomo no ma chechire mu yie e de akire se bia asemi se chiam ya no asemi se aya he kwa no wadaroma enti anso odu a say a life well lived so here for you mu bi mu a Asokore Mampong ni ifo ni etwagu wa hai anso sa odi asa ya nanom enso ebogine so Asante amamre eni amane kwan so oba anso asa yewra na ni abrepa e wa ha enye kuma na ohwa anso asa wa minzumi ye na busua ye hu ni ye na bibia enso akoso asodwe kwan so of course what hagin share boy be kinkan nyina ma o na bibia awieye okay yenja you before ansani atwa so na mesatia why Dominic bibia bokodi e na di kan hagin share boy o say good evening bro I hope you're doing well also I hope you're doing nyame adome ho ye Dominic na also I asked your social media account. Thank God that I've seen your account. Good job. We will support you, bro. Oh, senior, me that's what I sure. Now, so they will support me. Yamin son Kaiwo. Now, so when you so go for man, you come as well. Mawati. Oh, yes, amen. Watch your dog, Yamin sure. I've report coming on so shame. And also na pia. Okay, there's a brand. Na kwanta. Kasi hini. Dapa kemuno. Na report coming na. Na drink sure. But come na bibi abo for the medasi. So watch your brand. I'll shame. I've shiny creations. Biaminia shiny creations. Ebusuya. Shiny creations. Blogger kesi ba ku Kumasi a. Enye kuma kwa Asanteman temu so afọ Dr. Frank Amakon the blogger any shiny creations yeah be Asanteman temu so afọ ye de GT kan na no the one na official on the oka na say no kre oka say na minister obeda and the minister be didi oka show say na Ashanti regional minister be didi ehu it be srema busia bu na monko subscribe to shiny creations shiny for link ni to na I have one subscribe my way wadaroma na bibia nko so asudwe kwan so said ya etie afei mia mesewa madi nyina road to 4 ameniampon kontonchi this year ohwemo say good job bros okay anti fashion media se pa ohweme e di free America brochimemu oye mampon kontonchi this kind to this kind ya enye asemkuma kra we this year mampon ameniampon na bohene to this konkro pa na no na ehwe ni a yedi mu amade boss mu ntene this year this record dance house wo bia obeda say o hweme of ye nto aswere na ye twamfo ni de kire ni na ye ho na Asokore Mampong ebusi abodu hanso a hanso na mfo na bi na e wa ha ya wa twa say na Boakye-Ansah Debra Asokore Mampong ni Kumasi ni fa 1949 to 2025 no kre e de no so wa manye bonyina eso mo say dia esi etie enso e ho no nti na Asokore Mampong ni the Doteyie de twato e di mu amane bonyina eso mo da obodu hanso obusia aha badi kia ka asem bi me ka say na Asokore Mampong ni wono ena de Kumasi ni fa efekuo no ano Kumasi ni fa fekuo ina na Asokore Mampong ni ena da no afei na akwantakase ni aye Kumasi ni fa ina otoso bi na Asante ni otumfo ni fa ina ya otoso bi na bo mu asem sere meka enti wo hwefo ni ye wo so ho ya me kire we ya
On say Nana Asokore Mamponghemaa. Somebody na ewa kwa baby nze kiri ambo ya kokwa dom obi aho ye yeda so a ewo Asokore Mamponghemaa what dey kete na so be yete da koso
abranteɛ se ba ɛna sabre ɔnso ate asim no yɛhwɛ. Right, I was going to Asanteman
Asokore Mampong ahemfie ti abia na mo a bi twafo ni kyerɛ nyinaa ho yi Asokore Mampong ahemfie ya ɛwɔ Kumasi Asante maimu nkanisa na sɛdeɛ yɛn nyinaa yɛnim no ɛna yɛde twatoɔ ɛwɔ na Asokore Mamponghene yɛwura na Boakye-Ansah dɛbra ne Doteyie no ɛna de twatoɔ ɛhyɛ aseɛ na no memene da ɛna ɛkɔɔ so a yɛgya Nyankopɔn adom nɛ ɛne de twatoɔ ya ɛba wie na sɛdeɛ Asante amammerɛ ne aba ne yɛteɛ no Asokore Mampong sɛ bi ɛyɛ ɔhempɔn ane deɛ Asante na ne deɛ nti na amammerɛ kwan so kɔɔ bi Asante kɔtɔkɔhene ɛna na ɛwɔ sɛ ɔba na obesie ɛyɛ na ɛwɔ sɛ ɔba na obesie ɛyɛ Nana Asokore Mamponghene na bibi nti ɔhene etu ɛyɛ Nana Nkwanta Kɛsehene yɛ ɔno aso otumfo nifa hene yɛ ɔtɔ so mmienu ɛna obesi Nana yi ɛba bibia nso ewie yɛ n'abusua yɛn ni nkɔmɔ kakra yɛn nsua deɛ kakra ɛfanfa deɛ akɔ so no ɛho ɛnɛ deɛ yi sɛdeɛ esisi Asokore Mampong ɔno na yɛ nifa hene ɛwɔ Kumasi ɔn sɛ asase yɛn de sɛ Asanteman to nkyɛn a Asokore Mampong ɔno na ɛyɛ nifa hene ɛwɔ Kumasi sɛdeɛ ɔbɛ Kumasi yɛ a tafo ɛna ɛyɛ Kumasi bebree ɛna fɛ bantama ɛnso ɛyɛ Kumasi kontine ɛna asafo ne ɛyɛ kyamfo asafo Boakye ɔno na ɛyɛ akɔmuni ɛde ma ɛyɛ otufo akɔmuni mɛka ne saa ɛna yɛwɔ yɛwura Asante na dɔnten ne wɔ hɔ yɛwɔ Nankɔbea hene yɛwɔ ne Gyaase hene yɛ ne bu abasa na no nyinaa dɛda fekuo ano na Asokore Mampong ɛna da nifa fekuo no ano ya nana bi ɛka nifa fekuo no ho ɛne ɛyɛ Nana Nkwanta Kɛsehene na obesi yɛwura nan afei Nana bɛbrɛ hene ɔno nso ɛka ho bi afei nanom bi ɛte sɛ ɛyɛ mfatefo hene wɔ Kumasi afei ɛyɛ ɔno nkɔkɔɔfo hene wɔ Kumasi wɔn nyinaa ɛka ɛyɛ nifa fekuo no ɛho nti na nanom nyinaa na ɔte ayipa so yɛ a ɛnyɛ kuma akora ma yɛde mu ama ne bɔbɛ so bɔ na ho sɛ ɛberɛ a yie no kɔ so nyinaa yɛne yɛhwɛ ntɛtafidie so na yɛhwɛ bi wɔ tv so deɛ ɛteɛ anaasɛ yɛte announcement bi a yɛwo sɛ berekum ɛna afei Asante Asokore wɔn nyinaa ɛka ho bi ne nyinaa ne sɛ ɛyɛ nkuro yɛ mbɔbɔ din ɛyɛ berekum afei Asante Asokore Asokore Mampong ɛna afei Kofori Asokore wɔn nyinaa yɛ abusua baako wɔn nyinaa yɛ adeɛ baako ɔyɛ abusua ɛno nti kura mpanyinfoɔ aka me ati bi sɛ sɛbi wɔn nyinaa firi baabi faako ɛna wɔn tete yɛ ne wɔn nyinaa ɛda so akae kuro yɛ da wɔn ntɛm nti adesua wɔ mu sɛ wɔbɛkae a ɛbrɛ mpo a ɛyɛ Nana Berekum Manhene ɛna Doteyie kɔ so no na Asokore Mamponghene ɔkan no mo ɛte yi pɔ so no bi saa so na Kofori Asokore hene afei ɛyɛ Asante Asokore wɔn nyinaa na ɔte yi pa so saa na ha nso ɛnɛ ɛkɔ yɛyɛ na yɛ nɛ nkurɔfo bra na ɔtwɛda no nyinaa yɛne a yɛba na ɔtwɛda no bi yɛhu yɛ no na nananom ɛyɛ ɛkoɔ no abusua no wɔn nyinaa te faako ɛyɛ Asante ɛkoɔ no abusua yɛ Asokore Mampong ka ho bi Asante Asokore ka ho afei Kofori Asokore ɛka ho bi me nua baabi wɔ a yɛne ne nkasa kakra na yɛni nkɔmmɔ me nua baa bɔkɔ deɛ Okay. From your Dusi Pokia. Okay. I even a friend and what you are. Fresh for Mamponghemaa and another that from Neda and anybody into Timu. Oh, okay. I did dance here with me to be a fan. That's where Mamponghemaa. Scrum Mamponghemaa. I want to mean one dance here because Nana you good and Casa because I can't. Last time Papa stores no move sitting and Papa every oh open in chest so no lady I grew up in now here. Oh but my daughter learn from me okay. Oh then I think I'm funny crazy. Funny crazy. Let's say oh you be a more Asokore Mampong there. Montim Huja cry. Yeah be Nana die. Yes sir this only the sobophobia because Nana die. It won't mean didn't want dance here. Wow. Oh, I'm funny crazy by the Enea when you were dear Nebesia or the back kind of now. The back I see can not watch and Saturday, but Asokore Mampong. Ever why didn't be see our kind of. Okay, I say. This is what the new man can say. Only the young can say, why you say. Your baby didn't have the idea. Ombre. Oh, okay. Ombre, because now that's the new man.
Why be a sir? Okay. And then I'll catch Asokore Mampong at this year. And Ghana man Asanteman for an eye open. Yana de ya show ya de kesi. Okay. Mumbo ye na yensu ya nana. Okay. Like dem work hard. Why you nyoma pin? Don't mean the one dances. Yes, oh can yes sir. That's it. Okay. Matia mi aba, that's it. But you be what Edisi pokia. Matia, that's it. Why? Okay. That's it. Tabusia, you know ben na kasa. Ofa ben me yan kasa ka wada ma. Okay. We begin come on. Okay, yeah. Okay, apo mo ko there. Yeah, what don't empire. Okay. Oh, ben mo aka na. Ben me na baby kakana. Oh, you were life. Baby kakana wada ma na. Ben me na ha. You were life one thing confidence. We didn't say wada ma. We did the Boakye. Okay, focus on that. The bet Boakye mafo. Okay. Also free find na oba na watch there. Me class ni. Aya na free. Me mama ni message. Okay. Omo free ya. Oh, okay. Message na nya ye. Asokore Mamponghemaa ni. Oh, okay. Huh? It's all there. Asokore Mamponghemaa ni pa nya so. Piao. Okay. E dia dance na betimi adiri afa na Boakye-Ansah de bra. Wada. Kwame nya hwe kura, me de kakra me nim say. Okay. Ama ye bank, ama Okay. Sabio filling station nya ade. Okay. Sabio amediska nya yen. Okay. Nemum. Kromo afọ kura kwa na obesia ba. Otwereto. Wow. Na emu omo mfa ma no. No ono so a kire se. Ukope bia wunya. Nemum anya den a obeden. Nemum maybe so aseni. Wani beje ho. Okay. Wo dey wi an ye busa asem. Mesi me bisa ho. Meet you. Unye mi di ama nchen me. Ofri station bay. Okay, me want to interview so by Grace TV. I want Until time. video so. Web. Yeah. But I'm a pure journalist by profession. By and can be there. Matter. You be didn't come off fair. Why? That's Kwame Mafu. Gebet Boakye Mafu. Okay. Me na no na wu ya ansa na de kwam da brebe si akonya so. Matter. Whatever. That's it. Abusia, you to us na here chair. Asoma. Matter. That's it. Abusia. It is right here. I na here. Asokore Mampong. I feel. I na Asokore Mampong. That you are any dan kasa kakra no na ho dance. Okay. Ya me he ya wo fa no bi wa. Na wo na ho dance kakra bi. Enfa ma se kwan dem a. Okay. Me ho fa ne kasa no na ho dance kakra bi. Na okay. Na ho dance kakra bi. Ya wo de be kan no. Okay. Okay. Ofa apon boko de wada. Oh, boko. Ya de nyame ase. Ba chodi ni se wada. Oh, you're from Kwame&Asokore. Oh, okay. Kwame&Asokore. Okay. I am free. I am free now. Me free ade by. Ade ana me dia. Oh, okay. There's no who na hi ni kakra nya sa. Me no life. Me no life. Okay. Yeah, I did dance na bet me dia fa. I dance me dia ache na Boakye-Ansah. Okay. Onye bia. Atrakra me okọ me bite Kumasi abo akuru. Oh, okay. God I say. Okay. Onye bia maybe Asokore Mampong no onfa obia respect na konya no. Wow. So that say obia respect na konya. Ni bia so go computers. Wow. E kromo say meso na say betima ka bi say masrachi kra bi ni kra say. Onso so bonne so ono here baby. O discipline. Wow. Sa na now we o discipline. Oh, We zongo for kromo timi ngura mbe embe yen kwasa asem wo. Sa Asokore Mampong. Wow. Yeah, why be a dimras? Oh yeah, dimras. Because of Onyen weight. Because of Onyen weight. Wow. To Onyen weight here. Kumasi for me. So that say my apart from to for me to make us win. Wow. Me so say. Right. To make to make a fan. Matter of Monica side, that's okay. The James Society, bring your fire. Anka ye kwa kwa so be ndey e si ebi aju de chi a e so fra e na ye be hwe ha na be ba kwan na ye de na Asokore Mamponghemaa na Boakye-Ansah de bra e Doteyie na de twa to e de kakra be so mo no e de nyina esi kai se nyuma ku bi adaroma e ne so ya sinema ye de ma de bo ebra mo obi trading enterprise de bia me kan e ho asem de kire obusia e sra odi die mu manya asobrache wate manya asobrache kura obi trading enterprise here e ho na bia also no budi djuma omo Kumasi South Central Junction Kumasi South Central Junction ho
ɛna obi trading enterprise wɔ sɛ uhia ɛyɛ ntade sɛ uhia mpaboa afei perfumes papa biara deɛ mesrɛ yi sɛ ɔde wɔn kyerɛ Kumasi South Central Junction ɛhɔ ɛna obi trading enterprise wɔn ti mesrɛ busua ama wɔn nyɛ awate ne kɔ kɔpɛ bi na deɛ ɔpɛ bi abɛnya wɔn namba no ɛyɛ 0530 994553 0530 994553 OB Trading Enterprise, that's Opoku Boakye Perfume House and Boutique here in Kumasi South Central Junction. I'm going to show you something. From almost this year, they're going to tell the papa and Pabuano. Abiasa, yes, I can't Pabu Shemia. Come pa. I OB Trading Enterprise and Sano and I'm the Pabu Amamia. There's so many best more. Mrs. Star, me and you will have to form on the Ampos because we'll be on share now on share with the pages be also. We don't share my friends. They'll be saying that the question is that's a pa. Yami show say Odiakuma pa atai. Unuake to echi nyame sha no also akoma aswade ma akia me over I say we need video on Asanju brepem ye nyina mu amanebo e ba besom enche kra enche nam kwaso ya e ba nche busua ye da yi na ye ho ase si eje brehwe me dey kwamna usu nyame kan ho brepem ye behia makra bye bye